Nyom adio wotwe Israel dwanhwefo yaso wo a woka Joseph senwankuo wo a wote kerubim so tuehran Efraim ni Benjamin ni Manase anim na mahomne so na bra bechi yen Onyankopon ma yensane mra na ma wanim nhyiren ne enyankwa Erade asafu Nyankopon ububefu atia wo man paebo akosi daben wodi nisuo ye aduane ma wodi na wodi nisuo ma wonomoi wodi yen ntokwa ma won a wotete yen ho na yen atamfo seresere wo won mu asafu Nyankopon ma yensane mra na ma wanim nhyiren ne enyankwa utu obobefiri Misrim bai ututu amanaman na wo betey uyi nanim kwan na eji nhini na eya asase ma ni nyunu kata meposo na ne nhoma kata Nyankopon twene duro so bye ni man mu koduru epo ho na nabasa from ko asubonten no ho adenti na obubu ne ban ma wona wona kwan so nyina tete no yi kwayem kokote sei no na pete mu muawe asafu Nyankopon sane wachire brewani asi free soro hwe na behwe obebeyi na ba wo wade wuni fateye no ni oba a wafa no ayewo de no pintin wade oja hye no watwitwa no wanim atete anti woresei fa wonsa kata onifa nipa no so onipa ba a wafa no ayewo de pintin no so na yare ntwin free wo nchen mayenyankwa na yemowudin Erade asafu Nyankopon ma yensane mra ma wanim hyren ne enyankwa